ekutia say de no wadome usu jami ana ye dai ya mayo say ye ntem tete a minya biem oh chia on tete ye kwara oni be 16 ne tua line online no entina say we ye nsroma enkwada o kwada na etronwom kamunsem ubeka say bra na ye tronwom no na wogina ho ntina me kire say no me ensam pa mu kwasie da bia 3:30 sharp no watena TV ho Adom TV na nkwada ne performance enwom papa wo maboa no asua na watwemu no nyina no o ma beto acho keep voting to aba now favorite contestant no until them say this season 6 need the more day e more day na busa me ko give us akache na yenkodi nkomo meka sure say ayaresa de wa abonten ho na emom de obekire wo kwan no ete say yedie e wa abonten yes you follow who know road na who go show you the road edunti na Adom TV ye wa ha ba me nko bedofo yi ho e ba che odi ni bi owo ahene e cha owo ahene champo ampa hey be me na she na mpombo ko de ba cha me ho ye na ye de nyankopon ase ye nya me gusu kra ye kakra sa ye ni nkomo givers minimu se enuro no de edoso enefa he ne ye hyase afri mame no ncha asem bi a esi ofie ha ya okay just ensanchuo ni bi na ye sa nhwehwemu no na ebeto odwa se yese nkofo bi de no nom die bi afrefra ena wo mo eton ma nkofo se enhahamanuro ya amanfo guso a wo mo etonom na nka me ka asem bi se batakari adoso nti mi ehu kromo papa obi asoro no otete ha ma bi a champon bi a oso we de ye no ye de sayem ya de seti ya de na amanfo eguso ne yenyina ye nim se givers no de emfie petepi ni eyi ni tire no edi adanse ama obi ehunu se esayade ya yo givers pea capsules givers cold capsules givers herbal mixture media no de mini ho agrokora sanse eno no onom na nopanom na wiane anumira ebustu immune system eno na ntontom da ho eno na ntontom da ho na adwuma a eye no ansa na ntontom sem no kra bebam no menu aba emfaso a ewo se aduru no mo no enya sem ketwa nti se wo tie mi a mesre wo afa number we na frɛ drugstore bi eben wo no yennu no amabobo so ni nyina da obenya bi atowo ho 0543 222470 0543 222470 udi oduru ho ne se eye ntontom aduro no bi na akwa akopato ana se opede be boost immune system no a ye frɛ no givers about mixture no a obenya bi ato ye wo giver GC capsules ene ne mixture no ne numbom esiesie nipa na achese no nso ekoditia infection ahodo bia na ne mame no mo nkomo emfamfa givers herbal mixture no eho na we no enura ahodo a yede ye no boost immune system afia sanso na ne moja obi wa no ma wa ye kese moro so wanum nura ahodo a ya twetwene ma afiri ho anso da bia bonse na ya de kro no eda ho ewo ho kopa givers herbal mixture dre bi na tonom obenom to aba ko benom to amienu bewie no bonse wa basa no a etiti wo nan ne mu ayidudu a wonante a enye yie o ma onan so enye yie ogonjo mpin nyina ye loose problem untimi nkwa adwuma da bia abeda be sori no na ayete say yabo azade ye woni anantwie na aye sports e wodayem obebre chesa osori a oye ohhwe a enye yie give us about mixture say aduro no na beboa wo na onum say aduro no nso a etimi ma wodwene yie owura mfififi ade by heart obi ono ma kan sam genesis ya na ne refi obese bisa ne biem wo no nyade so obetimi aka ho nsem kra e de akere ochena give us about mixture ene no me nom na nopa me nom na wiasa nopa me nom tea kra me nom bi Dr. Solomon Kwabi no ye aduro nda bi out ne kam obi sim enti obi bia wo pa ahoden mapa e de aye adwuma se de se ne fata no onom give us herbal mixture omo nso akwa fichire ma no na ayebo achi bidini emoja ne ntimi maye ba clot ba kakra na atwa no busasa de eka no ya na ewo hefa give us herbal mixture enura ye de ye na kutukanka wo mtie no na ne moja no nti odi anum bi bosome no so a emoja no 7 days ni nyina beba obi de eba 1 day 2 days or so omi de ende normal sa na te wa hwe yo chene bi ede ya de kase beba beto yemu a awo kora nyame yamfafia wontimi enwo bi frɛ number we na kɔtɔ aduro ni bi wo frɛ wi a anaso kɔtɔ aduro ni wi na frɛ sa number yi a give us mpanimfo be kyerɛ kwan abefa so abenom no ne ya de koro no a ewo ni padua no asanso de amount 0543 222470 0543 222470 ye frɛ fisiko no mu ewi a na afi ya ba obi won so aduane no wo de besi pon so ani die kura ye ne din ontumi ne di aduane sinani mpa nanum ato
num give us herbal mixture okoda wona adwendwene ntino da bia ne sumye na eko me say num give us herbal mixture na afei de atwa to okra mpo ene se entontom se wo mo kawo a emoa na odi ko nipadua mu no enya de papa plasmodium parasite no eko a first na attack we immune system no obi bia ota yade ne ya na immune system no ahoden nim nanso ye de da bia eno me kodu fie 12 am ebo no no masode se na adwuma me ye ntino o se me ba adwuma ene ma ba betena ha me ka ensempai e de akere wo nti wo pese we immune system no ahoden ba mu a na da bia kutia yade bia etete wo a e give us about mixture me se ntontom ne kawo a plasmodium parasite no ko nipadua no mu a e attack we immune system no afei enefu akakra bubo nso aye moso wanumu ato wudidi enye ya wode wo se kabo so gagagagaga eba ne sa ne fie gya adum sanse e bia wo na e breadwinner e wo fie ho entena ho e ma malaria entwew entu fie e ma malaria enchew ento malaria kum ni papa e mere bia atwam wo na ne enim enei Dr. Solomon Kwabi ni nura hodo aba ni ntino give us about Mr. Kahumbi ya ye ko editia malaria no pa enti freyen 0543 222470 sa wonom yaduro ni bi me hye obo se wonom na se entu yade amabobo suoi ase amfamfiri wa ba bia be hia me bia no ba yire me na gi usika metua usika e dia ma o ba bia ton no bia benya give us about Mr. Duro ni bi ato e wo ho na me wie give us about Mr. enkom obo no a na me do ekọ emema ejina fie ha no mu nyina no won sisi no de ye adwuma enti sisie na hoɔden nim kookɔ akyekere wo entini no mu nyina sisisi na amaman aye mu ma wogina hɔ no mo hansa onase aye loose utimetehwe edumre bi anya duro no obi ato obi wa oni padua no na wo hwɛ ne yie enuane ahodo a yedie no ɛno me setan ma me koduru fie no mididi ye enei matimi asɔde a hoɔden wɔ hɔ obi on mo didi saa time no kora wontimi ensɔde enye hwe ni nyina agina sɛ wo system no edumre bi asade ne niema bi edi esie no entimi emmoa aduane a obedi bia no hwie be don hwere aduonu na 24 hours o se firi ni padua num na ebesene kode ebeye nsuo de be moja no eye adwuma yie ema ho etɔ na nso wo de ande udidi ana aka oyam obi wonu ma na awotwe mienu mienso o se ye fie de saa me nua ba me nua ba ma wafuru na edokoso sabese no ede enum kankan ba beja wo so enum kankan ne ba wi adumre bi a otiri fa be pa wo saa ye se bibi de migraine me nua migraine wo ho na nso esan wo yam a asie na nipadua na aduane ne kogum anya adwuma yie ntino da bia mframa boni na ayie me se minim sister bia wayi mframa akoyi mframa wo nase fie ama wade kura nka ye agu frama na ba ye na nye kura enti mesere okope give us cold capsules na tonom wonom a 7 preduasa ebeboa na nuane no a atim wo yam wo bofuro no so okum na ntwie anasa sabe wo dwan a ade bi won yam a yesetawo eno na twetwe aduane no mogya ene ahoden ko nipadua no wo de no efia tata mu ama ese mu kura tutu anuane ko yam a na ye wo ya mesere onom give us cold capsules ne bi sa wonom a ebeyi wo yam nyina ama wo na aye bema na pese o ye bema mu a wonom give us cold capsules na now the give us P capsules nso aka ho P ni gina ho ema power na adwuma eye ne nyagoro koko bi etete wo sasaburo bi etete wo yesi anansi acheme wonsa ye titiriti wona ye titiriti kope give us cold capsules nanum P capsules na fa ka ho wo so de ana wo fa ye titiriti yesi nwodwe stroke ni ade ni nyina ni gira entini no emu asisi ya mogya ntimi ni afirisane amaman ka ho bi na asisi untini no mu wonum give us cold capsules any P capsules no ebomwa ebedi wakagine mu ba bi eton no bia no obenya bi ato ewo ho no mo no afrɛ yo 0543 222470 0543 222470 so auto duro no wi afrɛ sa number we ye beje ofeso ni akere okwan befa so a wo banum aduro yie sasaborasi betu kokwasi betu obi wa ne koko no wono ne de no asisisi nanim ente sabe somro baabia koko na sisisi na nye ebi okra mpa ema no emema no kra baabia ya na sisisi won nantam ni ade ubie so kra na kyese ayese obokura afono wontumi nya dwuma e wose woye eye koko ni bia wa hwe ya ebe ha wa tete wa ma obi akora ntimi ma nkyɛn opeso ye baama mu gina yie na obo adwuma se konkomafo agyan a num give us cold capsules any P capsules ya numbom Food and Drugs Authority agiatom into fresa number we baby a wo bia no obenya bi ato e wo drugstore herbal shops and pharmacy shops ahodo nyina 0543 222470 0543 222470
na empanifo emwa e wa adure ho na nso enya mfaso sanse so ya de na wo de fie na untimi nkwadwuma abusua ebebre pa nyankopon nhyira onhyira won so na mo givers eyes enu yensuo ansa na ka de de pepa form on de good WC mu ni nyina so mu ewo bie yedase ya da Dr. Solomon Kwabiase so adwen Ghana fo ho no abre yensupa abre yenupa abre ne ma yesa de pepa form ahonidie ho nsem ejina brane abusua wo ahene champion no champion be ma won eja won ya beche givers enkomo de na enwumakuo bia da ma na matena ha medi sanko me ansa na no happy birthday nkoma Sandra Kuku Asaki wo ye o masters wo University of Ghana Legon o papa Isaac Roxen Saki unuamo o ma mani abusua ni nyina se Sandra Kuku Asaki happy birthday to you na ma memfa na se enko Emma Franco Trading Enterprise Franco se ye nyina kakra ya na mu a ya di buro nya wie ya kotua fees ya wie Valentine Day kura promo no egusu agirem wo se wo pa achede de acha odofo amesrew beton wo Franco ho Nokia phone, Samsung phone, iPhone, smart TVs, a free 32 copy 55 inches, tabletop fridges, air conditioners 1.5, 2.0 and after 2.5 horsepower, CCTV camera, new installation and the connection you know Franco Bayama ko Google Play Store and App Store na download the Franco app on the phone so wo bie ho ane mo moto nyina da ho ebo ni guase misro emfa Franco number bia wo Google number no enie 0246 422 338 and 0555 939311 Franco Trading Enterprise still phone papa efie and Ghana Post semen kan show se wodim se free tete ye de ne ma ne abrochi na se de ne ma fra abrochi ba Ghana no Ghana Post fu adwuma Africa do ma hyem kena wo de mo a na kakra bi na akoduru nipa kro ho nti akyede ne akade bi apese wo de koma obi wo sister bi na atukwan wo agya ne ntoma bi no pese wo de mane no wo so wa bi ho na de kondo ko obi ene adwene mesrew fa de nyina koma Ghana Post for wodi ko UK Europe ba bia USA Australia South America Asia ene abibre mama bia so apese wo mane ne makonom fa kodan Ghana Post social media handles no at Ghana Post GH_ at Ghana Post GH_ Facebook, Instagram, and Twitter. Send your more WhatsApp message. WhatsApp number the name 0542 527004. Ghana Post secured smart deliveries. Piwak Healthcare. So they pray me say draw we me do one dance here. 3P garlic mixture. Well, wow, and sano na yo titriti. Wa wa yekasi abroso. Obu onu ma chese asme hano, stroke hano. Obu onu me hono mu asa ne pressure na se kosoro asa abafom. Obi onu si chiriade na ya hano mesrew. We ye dru a wo mu atwetwe garlic no mo sa de natural plant juice aka ho. Wa mfa nkaja. Enti ye dru nwanwaso pa na odi agutu mu nti mesrew pebito abuso wo Herbal shop, pharmacies and licensed chemical shop ahodo nyina emo. Frepiwak Natural Health for it was 0248 928 824 and 0201 000 021 for 3P garlic mixture eyo de bia dra obenom na ohon ento na me kono happy birthday nkoma Owurare Lenda Opoku Kisiwa wo Ghana Health Service refree ukunu ebereza entry e friend say oboy e Mankranso Senior High School oso odo said ye odo ahombrase wakoma paya one natena tete nkwada bepem sa mpempensuei woka ho bi nti na wogina baby a wogina nti happy birthday enkoma Linda Opoku Kisiwa refree ho kani oboy ho ebuhia me ko kai se wo hia me a eya freme anoche wa ba adwase wa bedwam so ni akwasinsi etwaso